Ojibia TV. Ubeje wo ho. Say what you want, my Nana, say what you want, Rayana, Yawase, Akama, Nejebo, Awotebona, Yetekone, Akama, Yetebo, Otemona, Yetekone, Akama, say what you want, Yomayana, Yawase, Akama, Yetebo, Otemona, Yetekone, Akama, Yetebo, Otemona, Ayetebone, Akama, Ayetebo, Otemona, Yetebone, Akama, Ayetebo, Otemona, Yetebone, Akama. Say what you want, Layinara, Yawase, Akama, Yetebo, Yetebo, Otemona, Yetebone, Akama, Yetebo, Otemona, Yetebone, Akama, Yetebo, Otemona, Yetebone, Akama. Say what you want, Yawase, Akama, Yetebo, Otemona, Yetebone, Akama, Yetebo, say what you want, you may not was Yanebo, Yatebo, Zemona, Yatebone, Yatebo, Zemona, Yatebone, Yatebo, Zemona. Say what you want, Raina, Yawase, Akama, Nejebo, Otemona, Yetekone, Akama, Yetebo, Otemona, Yetekone, Akama, Yetebo, Otemona, Yetekone, Akama. Say what you want, you may not. Yawa, Yetebo, Demona, Yetekone, Akama, Yetebo, Yetekone, Akama, Yetebo, Yetebone, Akama,
Wacho Takway is Kaja, Sister Kadija. Takway also this Kaja, Sister Kadija. Na Obeo, na Sister Kadija's open and market. Takway also your bar, but the Kadija is a new way from our car. Rabia can say, what's your own brother? I was saying, I am our brother, I was saying, I was the angel for Bola, and it's a strategy. I was Ya Rasi, Ya Rasi, Ya
let's why shine will come home. Gana boye na la le chane na. Bese eri yase na le chane na. Hey, let's why shine will come home. I wanna mess wa I wanna say wa I wanna mess Gana boye na le chane na. I say every say na le chane na. Hey, oh let's say what chane wa koma. Gana boye na le chane na. Hey, say every say na le chane na. Hey, oh let's say what chane wa koma. Awo mese wa awo mese wa awo na mese wa Gana boye na la le chane na. I say every say na la le chane na. Hey, oh let's say why shine will come on. I will not mess it. Only Nyame Somafo Yawoh. Ono na okasa na akomosu teye. Odofo. Te Nyame Somafo Yawoh nende. Idi oyehu oso. Idi oyehu wase. Idi ya sini naba. Idi Nyame Somafo Yawoh. Odofo nende. Wọ́n ti rẹ̀ wọ́n á máa ń rẹ̀ ó kàrà á ti rẹ̀ fọ́ọ̀rọ̀ bọ́dà Nyame Somafo Yawoh na ọ̀bẹ̀ fòrò. Amen. Amen.
Oh,
Some
Amen. Yo. Da chumani man obaban wana fi jama badendezi. Ombe ofon tufu omo ya sunti. Rabi yakase. Rabi yakase. Iyo rabi yakase ampa. Da bibiri yakosa ya dasi yakase ya ma tufu ya papa. Ba ya ona oyine metiri ye. Oyine tiri be se da benchi asede de ya da. Oya na membre Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh ja oya rabi abosine the washisha na de biara otebre mama meno papa no bia no na dofo de bibiri otika ye bechi akomemu ya ta akomemu tofom ya sra rabi abosine na o ma ye ntiase akoma ne nsami ole be ya tbata ase rabi ya kase na sa no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh oba menu do wakasa Mr. Dominic Wofuna, photo for doing. Sam was an indomina photo Libya, so a flower we can see about we are not at all. Ah, there's so many would be Jeanette, not on the Cassa, the Sred, Yansaka Sakasa, one Chan baby. Jemity, Lamima Bayaki, Madamas, Rabbi Akase. Nation to turn the nation into God worshiping nation. For his greatest mercies here for the nation that has fulfilled his oldest promise. Amen, hallelujah. God is righteous and his words are unchangeable. God, the creator of all things, shall be done as your word says. Amen, hallelujah. Amia oya ya masombai oni amia impa womina bomuko wasu nyanoko a wojideko wonte chiroko damandre Israel no yi Saudi Arabia no oya ya masombai na Ghana tanyamira ma na oya ya masombai efe Isaiah 19:24 Isaiah chapter 19 verse 24 then Israel no come Israel Oye Assyria mo ote ibasa. Aye Israel asase fiki osende. Don't ibasa Israel. The Israel man Israel. Amisa ikuma Assyria. Ne make Israel. Entidama shere Yakopon from Moses. Na odosun man mo de Israel. Ashina so ko she Muhammad, ya mention na so kan. Amen. Mo odosun man mo de Maka. Damemiri api nedo Ghana ko soda. Api ni akopana so edo Ghana ha. Ensaba ya sha ama yipere se gira wo mai. Sa apere onya ahoto. Na adakrama masmoge ena asmoda ahman mo kwangotin da. Afira asembele gidefi na ebe yakopana so mo insana. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo, you are giving his teaching to us, mention that as he has said, God has sent him the great power into this nation to come and turn the nation into God worshiping nation. And so he explained the nation that is called God worshiping nation to us, and he said that is the nation that all its inhabitants come together, they worship one God, their principle of worshiping God is one, their way of life is one, and this is the nation we call God worshiping nation. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo explained and said that the Most High God said that he has appointed 3 nations for himself, and that is putting religion into the 3 nations he has appointed for himself. And the religion that is placing in the 3 nations are the religion through whom humanity must enter before they attain salvation on the day of judgment. For that reason, I allow the scripture to be read twice in Isaiah chapter 19, verse number 24, of which he explained that the 3 nations that the Most High God have appointed are Israel, Mizraim, and Assyria.
Moreover, Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo said, in our current era, there are two nations that are God-worshipping nations, which is Israel and Saudi Arabia. So Ghana is part of God's appointed nation, but it's not God-worshipping nation. Explaining the scripture that was read to us, mentioning the three nations that the Most High God appointed for himself, he mentioned to us that these three nations are Israel, Israel, and Assyria. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo said that as the Most High God has said in his principles, he sent to Moses, he gave him a religion and a book which he took to the people of Israel. The same way he has sent Prophet Muhammad, may the blessing and peace of Allah be upon him, was also given a religion and a book which he took to the people of Mizraim, who are the Saudi Arabians. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo said, it is this time that God's true religion have reached the nation Ghana, and that Ghana are the Assyrians, the Akans. They migrate from the ancient land Assyria and have now come to settle in the nation called Ghana. And so it is this time, as God's prophecy have said, it is this time that his true religion have reached the nation Ghana. And now that God's true religion have reached the nation Ghana, anyone who seeks to live a life with peace and comfort and also would like to attain salvation on the day of judgment, unless you stop whatever form of worship you belong to and come into the religion of God. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yawo. Some of them are any and say, send on my Tiasiano, Abosohini, Yankupon, or dinner say, Manu, say once more to make a say, about my mo say, Omedani, or Manuna, Onyan Yameso mine. No Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo as say, O Maya, Yameso mino, sa, or mino, and the Maya. The pair woman na bomu na Omusum Yamia, or Yabako, or Mujidi, or Mushisha, or Mudisum Yami Bako, no Nina, Yape. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo saa ɔman no ɛna yɛfrɛ no Nyamesom man. Ɔkyerɛ yɛn mu sɛ nna wiase a yɛwɔ mu yi ɔman a ɛyɛ Nyamesom man no ɛyɛ mmienu a ɛyɛ Israel ɛna Saudi Arabia. Ɔsi Ghana ɛka Nyame ne man a wɔayɛ asi hɔ ama ne ho no, nanso Ghana ɛnyɛ Nyamesom man. Ɔkyerɛ yɛn mu sɛ Nyankopɔn sɛ na ne nhyehyɛ te no ɔman mmiɛnsa a ɔde asi hɔ ɔsi ɔde ne som bɛgyina ɔman mmiɛnsa mu. Na ne som a ɔde gyina ɔman mmiɛnsa ne mu no na adasama nyinaa ɛsɛ yɛde yɛwura mu ansa na yɛnya ahemman mu akɔ ɛwɔ daakye atemmuada. Na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo a ɔma yɛkenkan sɛm no ɛde maa yɛn a ɔkyerɛ yɛn ɔman mmiɛnsa no a abɔsɔn ne Nyankopɔn yɛsii hɔ ɛde maa ne ho no ɔmo kenkan maa yɛn. Ɔkenkanfo ne kenkan sɛm no ɛwɔ Isaiah chapter 19 verse 24. Ɛna ɔkyerɛ yɛn sɛ saa ɔman mmiɛnsa no a Nyankopɔn yɛsii hɔ maa ne ho no ɛyɛ Israel, Mizraim, and Assyria. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo akyerɛ yɛ ɔman mmiɛnsa mu no ɔsɛ Israel de yɛ nim no, Mizraim a yɛbɔ din no ɔsɛ nipa a yɛwu no na asase a ɔnyaeɛ yɛ Saudi Arabia. Saa na Assyria nso mmerɛ a nkɔmhyɛ yi ba no na ɔmo ankorɔfo ko a ɔmo te Assyria ne yɛ akamfoɔ. Ɔsɛ akamfoɔ yi anaasɛ akamdɔn yi na ɔmo to yi a ɛnɛ ɔmo te asase a yɛfrɛ ne Ghana so yi. Enti sɛ ne Nyankopɔn kan wɔ ne hyehyɛ mu no ɔsomaa Moses ɛde ɔsom ɛna nwoma maa no ɛna ɔde kɔmaa Israelfoɔ. Saa nso na ɔsomaa kɔmhyɛni Mohammed Nyame hyɛ no n'asomdwe nka no ɔno nso ɔde ɔsom ɛna nwoma ɛde maa no ɛna ɔde kɔmaa Arabiafoɔ a ɛyɛ Mizraimfoɔ. Afei aka ɔman a ɔmode Assyria anaasɛ Ghana anaasɛ akandɔm no enti na sesia na Nyame ne som anasɛ afei mom na Nyame ne som abɛpie ɛwɔ ɔman Ghana mu no ɛnam Nyankopɔn ne hyehyɛ nti no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ sesia Nyankopɔn ne som ɛyɛ krɔngyen a ne din ne asomdwoe tontom som abɛpie ɛwɔ ɔman Ghana mu yi obi biara ɔpɛ sɛ ɔbɔ bra na ɔnyɛ asomdwoe ne ahotɔ wɔ ne nabra na ɔwɔbɔ no mu na afei so ne wu akyi ɔnyɛ ahemman mu akɔ no gye sɛ ɔgyae ɔsom bi a ɔde ne ho awuram na ɔde ne ho bɛwura Nyankopɔn ne som a ne din ne asomdwoe tontom som no ansa asomdwoe nka ho. Amen. Dama mmiri da yɛ gu paapa nti asuafoɔ wɔn nsɛm yie ado a dama mmiri ɔwɔ nipa mu ɔyɛ Nyankopɔn ne fie wɔn hyɛ ase dɛ wɔka Nyankopɔn ne fie ho asɛm wɔde kyerɛ dɔm ɛmpo sɛ ɛba station hɔ ɛwɔ nipa pɔtee mpo a wɔbɔ prɛmɛ ka Nyankopɔn ho asɛm Nyankopɔn ne fie ho asɛm kyerɛ mama saa wɔkɔ nkyɛnkyɛn na wɔka asɛm yɛra na mmiri wɔn a wɔn ho wɔn ka Nyankopɔn ne fie ho asɛm nti wɔn sɛ yɛ paapa
one can Yankopon pie no one some on your Yapan Apono. Many Francasampo under that, Liaman to Wide, Pablo Yankopon pie. O said Yankopon pie and could see no many penny Mamako. Church Imperium, Church and once, no wonder. So when to my Yankopon pie, oh, Yankopon. Let's assign a better woman, not 100 into quine. Now, Yankopon the Piacotin or you put a to the room. ANC, Nebu Maka, I Bonapache, Louis Israel, or Bonapache, that's a water the bastard Nabi. One can want some papa, touch you, and can't shamble. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɔnɔde ne nkyerɛkyerɛ ma yɛn no sisisia de aba yɛntie ne yie ɛkankan yesuafo no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ase yɛtie nsɛm wɔ yie na ɔse de aba ɛsɛ yɛmfa akɔ abɔnten ne yɛma abɔntensofoɔ nti ɛyɛ Nyankopɔn ne fie ne ho asɛm Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛnka Nyankopɔn ne fie ne ho asɛm ɛnkyerɛ afoforo a ɔmo aba anasɛ hɔho a ɔmo aba yɛ mu Empo se yakoshia deni mo se kushia esua Nyame nasem na nipa baako ohoho baako wuyemu a yankyere ne mu Nyankopon ne fie ya aba yeka ehu asem emfama om Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se ya yeso yetuku monte so ayeka Nyame onu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo anasem kyere ahoho no yekɔ a yenka Nyankopon ne fie no ho asem emfa nkyere wo Ɔse yɛnka Nyankopɔn fie ne ho asɛm akɔpemra ɛbɛyɛ ɔmo akɔnɔ yɛnka ne kwan a ɛbɛyɛ ɔmo akɔnɔ na nipa ne yɛma nka wanya akwanya na wabɛpie ɛwɔ Nyankopɔn ne fie ha Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ɔsɛ na Nyankopɔn ne fie yi kwa na nipa ɛde ne ho bata a ɔbɛnya aheman mu akɔ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo akyerɛ mu sɛ ne enti a Nyankopɔn ne fie yi ɛna gye sɛ ɔba wansa wanya aheman mu akɔ ne sɛ Ɔse nipa biara ne ho a owu a bɔne wɔ ne so a ɔbɛnya aheman mu akɔ na baabi a ɔbɛnya bɔnefakyɛ a bɔne no bɛfiri so Nyankopɔn ne fie no ho ɛhɔ ɛna ɔbɛnya bɔnefakyɛ no Ɔse weiti ɛna Nyankopɔn yɛɛ ama ne fie baako ɛbɛpie mu ɛwɔ Mecca ɛna ba afei so baako ɛbɛpie mu ɛwɔ Israel Ɔse ne mmienu nyinaa wokɔ ho a ɛyɛ bɔnefakyɛ enti yɛn afei yɛpie a Nyankopɔn ne fie no ho asɛm ɛna yɛmfa akɔ mmɔnten so Asumdwen ka ho. Amen. Enti ehwe Yankopɔn fie a odi kan ba no 96. Yankopɔn fie odi kan ba ɔyin za ɔwɔ makan. Ɔyɛ ade kwesi na ojina ro nkama. Verse 3, verse 96. The first house ever to be built as sanctuary for men was that at Mecca, a blessed place, a beacon for the nations. In it there are clear signs and the spot where Ibrahim stood. Whoever enters it is saved. Dabrin sharwaye ozin pebira ha bokwar bebira obanyan kwanje. In pebira abokwa Yankopɔn fia odika ba obanyan kwanje. Nkwanje na wade de bokwa ahimani asan omanim impa bira bokwa Yankopɔn fia wan Yankopɔn fia odika ba ozin bebira bokwa bira bokwa ahimani Eze Ibrahim Solomon osiniziri Yankopɔn kan asɛmi on Kings Abra Solomon osi Yankopɔn fia wie Obampa do tum Yankopɔn ba impa bira oba Israel onbo odom Israel konkon na mo zawa maka ndo Abraham owie nasama kan de tum Yankopɔn mo ada samba obira bebedle Abraham bachi saba ha pano barcha na hin Solomon do Israel konkon the Siasma Yankopɔn text. 1 Kings chapter 3, verse number 9. Sorry, 1 Kings chapter 9, verse number 3. Nebraska said that, my home by one of to Sir I am waiting. My fear is the control. There is listen what to what the main one mark at my hot day. Aha. Han, and then you will saw some question. About that, with your home. Man, smoke May Bonapache, Mapa, and Menemy, Anna, about that or as we come. Amen. About that or what time for the home.
Mese sara ka kyerɛ mi na Yankopɔn ne pɛɔto ne baasa kwade ɔyɛ ne bebree ɔde ma wo nipa na brata na wɔ hɔ man to mokɔ amenya na menam na leke obra ɔyɛ den so Yankopɔn si mede mayi na makɔ bɛyɛ dɛ me besi da da men na bɛnyina sɛ ntoma kyerɛkyerɛ nyimpa no ɔnto aso Yankopɔn si ɔde na nyina akɔ besi da ɔno den na wɔpra ne Yankopɔn ne fie ɔde da bia na yisi do Yankopɔn na yisi do a den a ifia Yankopɔn na yisi do ɔkɔ hɔ a wɔbrɛ nyimpa no bɛto ase Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh a wɔkyerɛ yɛn Nyankopɔn ne fie a de asase so anase asane asase so yi a ɔse sesi a yɛkɔ mmɔnten so a yɛfa Nyankopɔn ne fie no ho asɛm ɛkɔ no ɔkyerɛkyerɛ Nyankopɔn ne fie no nneɛma a ɛwɔ mu no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo kyerɛ sɛ Nyankopɔn ne fie deɛ di kan ba asase so no ɔma yɛkenkan nsɛm no ɛwɔ Koran ɛde maa yɛn na ɔmo kenkan wɔ Koran chapter 3 ɛmaa yɛn no ɔkyerɛ sɛ Nyankopɔn fie a di kan ɛba asase so ɛyɛ deɛ ɛwɔ Mɛka no ɛhɔ ɛna kɔmhyɛni Muhammad Nyame hyɛ n'asomdwe nka no anasɛ Ibrahim gyina yɛ a wobɛhu baabi a ɔgyina yɛ ne nsɛnkyerɛnne a ɛwɔ hɔ na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ na Koran ne kan no ɔtoa so ka sɛ nnipa biara a ɔbɛkɔ akɔwura hɔ biara no saa nnipa no ɔbɛnya nkwagye Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛhɔ ɛna ɔpɛ sɛ yɛtie aseɛ sɛ nnipa no kɔ ho a ɔbɛnya nkwagye ɛna afei so deɛ si Jerusalem yɛ Israel ɔse ɛno ɔhene Solomon ɛna siiyɛ na bere a ɔse Nyankopɔn ne fie deɛ ɛtɔ so mmienu no ɔbɔ mpayɛ ɛde kyerɛ Nyankopɔn sɛ efie na ɔse wɔn si no wɔasie wie na wɔayɛ efie no ho kronkron ti Israel ni bi a ɔbɛba hɔ a ɔbɛbɔ mpayɛ anaasɛ mpo ɔwɔ baabi a ɔbɛdane n'ani ahwɛ baabi a ne fie yi wɔ a ɔbɛbɔ mpayɛ deɛ ɔbɛka bia no ɔntie na ɔnyɛ ma no ɔse Solomon ɔhene Solomon bɔ mpayɛ wei wieɛ no ɛna Nyankopɔn tieɛ no ɔmaa ne ho mmuaeɛ a yɛkenkan no wɔ 1 Kings ɛde maa yɛn na ɛhɔ no Nyankopɔn ka kyerɛ Solomon sɛ watie mpaebɔ a ɔde ama no na efie na ɔsiiɛ no ɔde ne din bɛtena hɔ na afei n'ani ne n'akoma ɛbɛsi hɔ da biara Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wei ɛna ɔwɔ nsɛmbisa ɛde ma yɛn sɛ ɛba ne sɛn na dan a esi hɔ a yɛfrɛ no Nyankopɔn ne fie wokɔ ho a wobɛnya nneɛma bebree ɛwɔ mu ɔse deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa a aba yi wokɔ ho a wobɛnya bɔnefakyɛ wobɛnya abrabɔ yie nneɛma bebree a wɔabobɔ akyerɛ yɛn sɛ yɛbɛnya ɛwɔ yɛabrabɔ ma yɛde abɔbra no ɛba ne sɛn na ɛyɛ dan a esi hɔ a yɛkɔ ho a yɛbɛnya nneɛma yi nyinaa ɛfiri mu wei na ɔkyerɛ yɛn mu sɛ Nyankopɔn se ɔde n'ani ne n'akoma ɛbɛsi hɔ da biara enti Nyankopɔn n'ani se ɔno ara ne fie no ho da biara wei ti Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ baabi a ɛyɛ fie anaa dan a esi hɔ na Nyankopɔn n'ani wɔ so da biara no kɔ hɔ a wobɛbrɛ anaa asomdwe nka ho amen nsi ɛyɛ a ɔyɛ meyɛ wo dɛ nsɛm na maka a mo wɔ kwan yɛ adwuma no bi na yi adɔma ma yɛ TV ayi dɛ station biara wɔntɔ TV na sɛ wɔbɔ 11 a ɛno ma aba na baabi na wɔatena asam ɔfa yɛ adwuma station ahene ho ato TV bi a wɔhwɛ ɔwɔ hen ɔmo nsɛm hwɛ station ahene na ho awɔ TV bi a ɔdo kɔsɛgyere a mabɛka na wɔte maybe nso wɔ paakɔ maame na wɔhen ahyɛama hɔn ahe ɔwɔ hen ɔsɛ ɔwɔ hen takwa anatama takwa aha bi nso wɔ hen Christian ɔwɔ hen aha bi nso wɔ hen wɔte hen wɔte ano yɛakase the station ɔboro 100 ɛhwane ɔwɔ hen akɔtɔkye ɛdɛ wɔhwɛ ma nkasa ma wɔyɛ na oye ma homa anaa oye mmɔnwene ɔsom no ho ɛti na bɔso Nyankopɔn ase oye pa ɔdwene ne ba no ho na apɛ ɔdwene mɔsom no ho ne mma Nyankopɔn mo hu no ɛsɛ na ho atɔ ɛkɔ nkɔfoɔ ɔdɛ ma TV akɛsa yi soɔ
na kakawa da bo wan ko bo tuma atada abra osum na osum nyina won tuma ntakuru nsuwan ezo ma ya mo da asuden ka hon amen da men chechire bayre na ase na antu no bayre na kagire goma impoma nda ma be kachire wi bimbo a bo do fie no we afifi na bayre aka kimbo bi ase abra no shege medi na asem abosan akopɔ na asem o so hwa man na hu wa adwe wo fam kura enti asem abaka bere kana impination ba sa meka na yes efe enti man kana impination na watas dam no ho sesa da me kana keke da pi wo de fie o ye fie won bia adwen mo asenen ado bi na adwen mo bo na 90 obuni na adwen mo ye na 120 ma ya ko ba ma ye ni na mo de South Africa was ye nya agbo ko bia na wo ho ya so de akra je wo ba be wo ye ho bia asunye kan amen sesa da ko apal abobo ba sam na yira bana da egbo man mu obi mpo no 30 bolo the 30 adwene 30 what say nyam nasa ensi na masa man yo bia wo ye TV bi mbo ho na sa anapana wo se dubeta asesa na mpo wo sha asa obodo 10 sapra hon osin na hon so kasa lebe bi pia na wo da ato na wo esi asma oroba asema abosan ko pondo nsem pi awa ma wa be na nsem pi ne kan wa ha oyi mo hwe na ba nko yere no obo ho Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo agso de ne nsɛm ne ɛbrɛ no si nsɛm nyinaa da ne di sɛ ne nsɛm a wɔka no ɔka yɛmfa nyɛ adwuma yɛnde so Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo asɛmbrɛ bi etwa mu ɔka kyerɛ branches nyinaa sɛ obiara ntɔ TV na sɛ kwesiadadu ne yɛkɔhyɛ adan no mu a yɛkɔ so ensi hɔ na ɛbɔ anɔpa 11 na ɔno Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo a ɔde aboso yi ne Nyankopɔn ne sɛm ɛbrɛ yɛn babia yɛwɔ bia no yɛnso yɛtie bi ɛwɔ TV ne so obisa sɛ dɔmahe ana branches ahe no mato TV kakra bi na ma ɔmo nsa so Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wei kyerɛ sɛ ɔka asɛm a yɛmfa nyɛ adwuma na yɛantɔ TV yɛbɛɛdɛ ne yɛte na asɛm ɔsɛ yɛbɛwura bi no mu dan ne mu na TV a esi hɔ no akɛse brɛko a saa nkrɔfokɔ yi betumi atɔ TV kakra adi ama ɔsom no na kwesiadadu a dɔm a ɛbɛba hɔ no etie nsɛm no afiri ɔno ankasa ne nom ɛwɔ TV ne so nanso yɛnyɛ na wei ɛkyerɛ sɛ ɔsom no yɛndwen ho yɛbɛɛdɛn na yɛakɔ so Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ nsɛm a ɔka ne ha nyinaa no yɛbɛfiri ana bebree na nsɛm no afiri ɔmo tirim ɔse Nyankopɔn aboso yi ne Nyankopɔn se bibini adwen a ɔde maa no ɛkodu 90 ɛna broni deɛ wayɛ n'adwen no kodu 120 ɛnti mmerɛ a wɔhyɛ dwumadi n'ase no na aboso yi ne Nyankopɔn ne din ne Rabi ne ka kyerɛ ne sɛ ɛbibifo adwen no wɔ fam nti asɛm bi a ɔde bɛma ne bia no ɔnka saa asɛm koro ya ɔnti mu eprenson ebe abeduru eprenson na ɔbɛka awie no na ebinom ate ase kakra na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ na Ghana sesi abrabɔ mu nsɛm yare a yɛtete yɛn ama yɛadwen na te akɔfɔm kodu 30 ɔse adwen a n'ahoɔden wɔ 30 bɛdɛn na tie Nyankopɔn asɛm Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛte Ghana na sɛ bibiman mu na yɛde yɛn ho pere sɛ anka yɛbɛtumi ayɛ nneɛma aborɔfo yi bi no ɔsɛ ɔno ɔhwɛ a ɛyɛ n'aseresɛm pere sɛ yɛadwen no edu hɔ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛmfa n'asɛm no nyɛ adwuma na sɛ TV ne bobɔ branches na ɔwɔ bi ba hɔ na ɔbɛtena ɔbɛtie nsɛm no afiri ne hɔ deɛ wɔka ne ha sɛ si a Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛbɛwie conference na dɔm bɛkɔ no na bebree na nsɛm no nyina afiri ɔmo tirim nanso sɛ TV ne si hɔ a kwesiada bia bɛbɔ 11 no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔno hyɛ kasa no ase pɛ dɔm na bɛtie firi na no ɔse suafoɔ a ɛwɔ hɔ ana sɛ suani a ɔwɔ branch no ɔno hyɛ ne kasa ase anɔpa no bɛyɛ 9 ɛkɔpem 10 na ɛbɔ 11 pɛ na ɔmo asɔ TV no na afei nsɛm a ɛbɛfiri ɔno Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo a ɔne hɔ a aboso yi ne Nyankopɔn a ne din ne Rabi na ɛde asoma no na dɔm na akɛsɛ tie afiri na no enti yɛmfa n'asɛm nyɛ adwuma na yɛho ɛntɔyɛ asomdwe nka ho amen Nyankopɔn ne fie ho asɛm ɔyɛ bebree fɛmɛ de bɔsɔn ko
Daba bibia maka asam kokoro wo ho. Daba bibia maka asam kokoro ho. Daba bibia maka asam kokoro ho. August esedan Yoban. Oya mmaso so bia baba we tuma ka chemda. Wo TV wo station. Asoje ka ho. Amen. Esedan Yoban ena obi da TV wo station ho. Ama na mada ka wasu wọn tada abaha mankasa sannan sama mun batsin sama ya kan har ida ko yati bi do sana na mankasa batsin aso den hon obi pota aso den wa na kasa me kan abon ma to abon hatan nso ko panya ma su di de esedo bia baban na mo etuma to ti na wata na he ma wata ti na wata na he yeah. Oza he. Tamire. Kwama wa to bi na meka. Wo to bi bo station meka. Ɔkrɔnkrɔnyi. Ɔtɔ na he. 3,000. To. De eyi wo ntumutɔ. Ɔtɔ na mu ntumutɔ. Emensi wo bo bi nko station wa na. Wanka, so ɔtɔ na wo ntumutɔ. Ma ba bɔ tam. Obi ade. Amen. And so if you are one more dinner, secretary for us, who was no done away. Well, if you go to Snapper, I'm second also be a secretary. May I sort of pay down on my way in the station hall. As we come home. And so I sit there, August, but we said the new station also, yeah, now I appeal. Maybe I would. I'm on some other about a match. This time, two money master, Momentanka. As I'm Macana ha. Mamma's Nagasa would say, I'm about one to be. Now, by soon as a monkey two money Papa. Wow. Oh, yeah, awesome. On the snazza, what more would you deny that? SCP. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo de nsɛm to aso no se yanyiri yehu na tumi muma ne mu nsɛm no ɔse obetumi anase Nyankopɔn ne fie ne hu nsɛm no da bia wɔ nsɛm fufura anka ɔde bɛma yɛn da bia wɔ nsɛm fufura anka ɔde bɛma yɛn nanso Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛntotɔ TV si NC yɛ branches no yɛ bɛyɛ den de yɛtie nsɛm no rekɔ no ɔka no wɔ headquarters a Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ August afahyɛ ya ɛwɔ yɛnim a ɛba yi ɛnyiri yɛn ho sɛ yɛfiri ha kɔ a ansa na August bedru no na branches nyinaa tutɔ TV ni bi na ɔse yɛnyiri yɛn ho ne yɛba August no obisa ohun sɛ we atɔ ni deɛ ɔse ɛno na bɛboa yɛn we no obisa sɛ TV na yɛatɔ no yɛn yɛatɔ TV ni bi no yɛnya na he ne boa ya he ebubɔboɔ no ebi bɔ 3,000 Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ anti 3,000 na yɛntumi ntɔ anaasɛ dɛn Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛnyiri yɛn ho ne yɛntotɔ mfa mbobɔ dan no mu na ɔno nka tumi nwoma no mu nsɛm no ɔwɔ deɛ ɔde bɛma yɛn abere ne abere nyinaa nanso yɛn members na nka nsɛm no ba ɛbɛba bɛboa yɛn no yɛnya ntie ɛfiri sɛ dɔm kakraa bi pɛ ɛna nya nsɛm no etie nti ɛyɛ bɛɛbɛɛ busum miɛnsa ni Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔnka tumi nwoma no mu nsɛm biom firi sɛ ɔka dɔm a ɛsɛ ɔmotie na nka ɛmboa ɔmo no asɛm no ɛduru ɔmo hɔ enti watwentwɛn no so Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛkɔ fie yɛnyere yɛn ho ne yɛntotɔ TV no ɛmfa mbobɔ yɛhyia dan no mu sɛnɛ ɛbɛyɛ a ɔde nsɛm no ɛbrɛ yɛn a ɛbɛduru yɛn nkyɛn sɛ mpo obi ɔhaw bi wɔ ne so na ɔba hɔ na ɔtie ne nsɛm no a nsɛm no bɛboa ma ɔhaw na afiri ne so mmerɛkɔ a ɔte hɔ a ɔtie nsɛm no ansa na ɔsom no kora pɔn ma na afiri hɔ nanso ɛni hɔ deɛ a na nsɛm no ɛdu yɛn nkyɛn nto Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛrekɔ yi yɛfa nyɛ yɛ asodii ne yɛnyere yɛn ho ne yɛntotɔ TV sɛ ɛmfa mmɔ branches hɔ nyinaa asomdwe nka ho ɛsɛ bɛyɛ bɔsom twɛ ɔsompɔ kyɛ ɔkwan awa mɛsa asoma pɛpɛ stations ni na maprɛ ho mata na maka ho bẹ́ẹ̀ na mo yẹ fi àwọn ọmọ ètùmọ̀ àtútọ̀ ònyẹ́ mọ̀ pápá ẹ̀dàmí mìírí mọ̀ká àkyẹ́ mìírí ṣèdí àyà bẹ́ẹ̀ yẹ ṣèdí sọ̀nkú ṣèdí bí àyà yẹ máa ń kásá wọ̀dọ̀ mọ̀ ẹ̀wọ̀ ẹ̀hù tẹ̀yẹ́ yẹ ṣèdí wọ̀ hádà máa yẹrẹ fún mú ẹ̀ṣẹ̀ dàmú dà ní nyinaa fi nhyira na adọ́m
adza abosun yakopon ɔde hwɛ asase n'ayen impa wo mane wo pɛ ne nhyɛ na adom opina nkasa ne mu no pue na nhyɛ no ɔde hwɛ impa na pomodin adom no ɔde hwɛ impa na brɛbɔ na onyimrɛ adasɛ bobodo bi bodrɛ wɔbɛyɛ wɔabɔ brɛbɔ wɔbɛyɛ adwuma nsa na wɔdizi nti ade biene bi nka wo bio ekokuru ana wom da wɔyɛ electric cadet asem mɔdze adasama esmosuma sunsun ɛna abɔfo na wɔn pa adasama wɔn hwɛ no wɔadom kama ɛyɛ wɔsɛm na ebonya pɛkyire yɛ mɔta na ɔte na so wapɛkyire kapa no nhyɛ na adom sɛ woyɛ nhyerɛ mamba nkɔ wɔ mo bible na wɔwɔ maayin wɔsɛ nhyɛ na ɔyɛ ɔma nyimpa yɛ ɔfo yɛde ma wɔka ne bi ɛyɛ nkontompo ɔsɔ ɔhyɛ bible no mu nhyɛ a ɔma nyimpa yɛ ɔfo nhyɛ na ɔma nyimpa yɛ akɔmdzen na ɔmo sɛ bɛyɛ wo bibi ɔbɔkɔ yie anaa bɛyɛ ɔdefo da meyɛ kan dza wɔfɛ na adom no wo biribiara wom asase do de wɔadwuma abɛyɛ o ɔbaabɔ wɔ do etumada a wɔbɔtɔ biribiara a abɛyɛ bia no wɔ adom no mu ɔte dɛ ɔmfa dɛ bɔks bi osi hɔ nhyɛ wɔ yim adom wɔ yim na nhyɛ n'adwuma ɔyɛ ɔbɔhwɛ wɔ wapɔmdzen mmiri pii na nenam hɔ adom n'adwuma ɔyɛ wɔhwɛ wɔ abrabɔ mu biribiara ɔko sɛ yimpa wɔ abrabɔ mu bɛda adom na nso ɔyɛ dɛm n'adwuma Quran chapter 97, verse number 4. Better is the night of Adam than 1,000 months. Yankopɔn sɛ bosom no a wɔpɛkyiri wɔ mu ɔyɛ bosom a ɔyɛ ɔnhwɛ papaapa ɔdi mu paapa sɛ bosom nka bɛyɛ ato On that night, the angel na anadwo da ko ɔsɛ ɛmu Yankopɔn na mɔsom abɔfo na ɔnyɛ sunsum dɛm abɔfo na sunsum na wɔgyina nkramosom na Israelfo ɔsom no do montie yɛ paapa dɛm ne wɔn nyinaa hɔ na wɔn nam hɔ ara wɔn nam hɔ ara na kramu yɛ biribi na nkwa yi yɛ ɔhu dɛ na dɛm ade ɔwɔ ha dɛnte yɛ bere jiw yi dɛm ara ɛkristianfo nso ho mpɔ dɛ wɔn dɛm nhyɛ na adɛm ɔmea ho akopɔn ɔyɛ na de ba sɔ so maka ne bɛ mɔkɔrɔ maka dɛ wɔbɛ taa sɛ wɔbɛgyina kristiansom no ɔsɛ dɛ sɛ kagye aduru bi ɔnam na wɔyɛ ɔyɛ yɛn sɛ wɔkɔ mmiri do kagye aduru na bɔ nsɛm ne denen ɛsɛ kagye aduru bɔtum wɔ ama ayɛ yɛ wɔbrabɔ ayɛ yɛ bɔtum kagye aduru bambɔ ɔbɔ nsɛm kete bambɔ papa ɔnakora ɔbɔ nsɛm so ntumi ɔkete bambɔ papa bɔtum wɔ abɔ ho bia yɛn mpanyinfo a yɛbɔto wɔn mmiri mpɔto wɔ yam ɔbɛyi ne na ɔntum wo yɛ amu ho ɔbɔ nsɛm no bambɔ ne no anaasɛ ansa na wɔdidi nti ɛna ɔde adom no nso ɛka ho na adom no na ɛboa yɛn ma yɛ biribiara ɛyɛ yie kɔkɔ no Nyame Somafo sɛ adom no sɛ ɔbaa bɛware anaa bɛrima bɛware aware asɛm ɛwɔ mu sɛ dwuma bɛyɛ yie de ɔse biribiara ɛfa abrabɔ yɛyɛ biara ho no ɛwɔ adom no mu na apɔmuden ne deɛ ɛwɔ nhyira no mu na ɔkɔkɔ no Nyame Somafo sɛ wei ɛna kristianfoɔ no ɛwɔ mo nwoma no mu no ɔmo ka sɛ Nyankopɔn nhyira na ɛma nipa yɛ odifoɔ ɔse daabi ɛnyɛ saa asɛm no ɛnyɛ nokorɛ ɔse nhyira no ɛma yɛ apɔmuden na mmom adom no ɛna ɛma nipa ɛyɛ yie adom no ɛma nipa n'abrabɔ esi ne yie dɔkɔkɔ no Nyame Somafo sɛ saa nneɛma mmienu yi ɛna abɛhwie agu yɛ so anti afahyɛ wei yɛhu no sɛ nneɛma ɛyɛ soronko no ɔse Nyankopɔn no aka ama wɔkenkan no wɔ Koran no mu sɛ bosomi a ɔmo egu kyiriwia no kɔkɔ no Nyame Somafo sɛ Nyankopɔn no aka sɛ saa bosom ni mu no dakoro oyisi hɔ na wasoma ɛsonsom ne abɔfo na ɔmo de adom ne nhyira yi abrɛ ɔmo a ɔmo ɛyɛ kyiriwia no kɔkɔ no Nyame Somafo sɛ saa bosom no Nyankopɔn sɛ ehu ehia kyɛn bosom bebree a ɛwɔ afe no mu saa bosom no na nhyira ne adom no ɛba ɔmo kyɛn kɔkɔ no Nyame Somafo sɛ na saa ne yehu na ana
saa nhyira ne adom a Nyankopɔn kaa sɛ ɔde brɛ saa ne yehu no ɔse ne nti ɔkaa sɛ ɔsoma abɔfo ne esonsom ma ɔmo de ba ne sɛ kɔkɔ ne Nyame Somafo sɛ ɔsom mmienu deɛ wɔ Israel deɛ wɔ Arabia no ɔse Nyankopɔn hyɛ abɔfo ɛne esonsom ɛna ɔmo hwɛ so enti na abɔfo ne esonsom na ɔsoma ɔmo na ɔmo de nhyira na adom yi ɛde brɛ ɔmo ɔkɔkɔ ne Nyame Somafo sɛ saa adom ne nhyira ɛboa nipa yie ɛwɔ asase so na ɔkyerɛ yɛ mu sɛ akɔyɛ te sɛ dakato mmienu baako esi ha na baako si ne nkyɛn baako mu no ɛyɛ nhyira baako ne mu nso ɛyɛ adom na adom ne mu no nneɛma bebree na ɛna ɛwɔ mu ɔkɔkɔ ne Nyame Somafo kyerɛ sɛ deɛ yɛfrɛ no bɔnsam no ɔno nso ne ho ɔde yie obetumi abɔ ho ban yie tie na ɛsan sɛ yɛpɛ saa adom yi ne yɛde abɔ brante nipa ɛnam yɛkyi ne yɛpɛ eduro ɛde abɔ yɛbra yɛgye mmoa ɛfiri sunsufi nsɛm bɔnsam nsɛm ɔkɔkɔ ne Nyame Somafo sɛ ampa bɔnsam betumi ama yɛ saa mmoa yi nyinaa ma yɛabrabɔ esi yie ɛmpo bɔnsam betumi aboa obi ma wenyi akyɛ ɔsi tete no yɛ nananom bi anasɛ mpanifo no bi ɔmo ɛmene saa mmoa yi ɛto ɔmo yam ma ɔmo nyinyinyinyi a ɔmo enyi kɔdo baabi a asɛ ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛwu ɔkɔkɔ ne Nyame Somafo sɛ ne nyinaa ɛyɛ nneɛma a tumi a efiri bɔnsam nkyɛn ɛna ɛba ɔsɛ ɔbɛtumi ayɛ biribiara de ama yɛ na bɔnsam ne ho ɔden ɔwɔ tumi yie kɔkɔ ne Nyame Somafo sɛ mmoa bi a ɔbɛtumi de ama yɛn na sɛ woyɛ dɛn sɛ ɔde mmoa yi ma ɔno ɔkyɛ asase so sɛ dɛn ɛyɛ dɛn wobɛwu na kɔkɔ ne Nyame Somafo sɛ deɛ wɔm ne sɛ bɔnsam a wɔyɛ nyinaa na ɔkyɛ sɛ dɛn na wo a deɛ wɔakyire ne sɛ aheman no unya emu ɛnkɔ kɔkɔ ne Nyame Somafo sɛ deɛ ɛwɔ mu ɛna ɛyɛ adom ne nhyira ɛma yɛ brabɔ esi yɛ yie asomdwe nka ho amen nti ɛtumfo a da wɔde nhyira na adom wɔde baa no ɔbɛtenatena nkɔlɔ ho kisa asɛm ɔda yɛhyɛ aso apam ahyɛ so no gyina ma 70 do nhyira na adom yɛbɛyɛ ɔbɛ 90 ɛsɛ sɛ ɔyɛ 700 ɔdɔm nhyira na adom yi bɔtuma ahwɛ nipa 1 million nipa 1 million na sɛ foforɔ soro ba sɛ wɔde ɔsan ase dɛm a nhyira foforɔ soro ba adom foforɔ soro ba dɛm mmiri biribiara bɔtuma bɔtwa ho na maka akyerɛ wɔn nkyɛn ayɛ kora bɔso ngyara bra ka wɔn se asomdwe nka ho dɛm ara na ɔwɔ hɔ ɛti ɛda maka akyerɛ wɔn se yɛkɔ baabi a yɛkɛhyia work na pay together mission na nti obiara ntom nkɔ bi sɛ sɛ kɛhyia wɔ hɔ a dɛ wɔta mpo no ho dɛm pɛpɛ ne wɔhunu wɔ hɔ adekwesi a wo ma ɔno ɔda nkyɛn ne bɔnekɔkyɛ de gyina ba hansa no mo de twɛtɛn kwan a bɛnya yɛnyɛ kɛhyia fa akɔso a sɛ bɛnya mala nti iya wɔne no papa asomdwe nka ho amen ɛyi nti ɛmɛ twɛdɛ bi no sa obi no kɔ bi ebira ma yɛn hyɛ ma ho na sika yɛn wɔ alobɔkɔ na wo tete nkyɛn kɔ ɛbɛsɛ wakɔ nti na ma yɛn dɛ sɛ yɛbɔkɔ kuma so tete kwa ne yɛ kɔ mbɔ sɛ tɛmɛre koraa na yɛ kɔ a obi no bɔtuma akɔ bi ma fɔ wɔlɔre pɛ nyinaa obiara bɔkɔ ɔyɛ nhyɛ ma obiara ɔkɔ adapɛ na obi repɛ ma akra na ɔdɔka yɛ nam sɛ woyɛ yɛ hyɛni nse asɛ mɛyɛ kwan bɔ nam sɛ dɛn na yɛ mɛyɛ kwan na ɔpɛ ɔde school so nam hyehyɛ na hɔ bɔmpo na ma adwene ɔyɛ adwuma ɛti nkranhɛra ɛma nkran ɔba na abɛmpo yɛ na sika na ɔnyɛ bi o ɔno yɛ na sika na ɔnyɛ bi na ɔmo biribi so no kwan si na wama ɔwadwene ɔyɛ ɛsɛ ɔsɛ ɔyɛ ankasa no ho owó na yɛkɛsɛ ma ayɛ hɔdɔm a wɔadwene no ɔnyɛ yɛ da ɛti nkranhɛra o ma obi pi dodo nso no waba obi pie nkye waba obi pie waba ɛna yɛ na sika na yi sɛ kana sika mpo antama kana yɛ dɛ na ayɛ na yi biribi na esi no kwan so wɔyɛ kwan aba yɛ pum ka na ma na masi o abaka o mɛ nkasa wo ho wɔyɛ asesɛ ɛyɛ ya for hospital
asode ka ho amen enti ohia papa nso ma ye de boto obiara no rafia ama ye tu ya de yakọ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɛto ansɛm ne so ɛde ma yɛn na wɔkyerɛ yɛn sɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɛkyerɛ yɛn sɛ nhyira na adom a ɔka nsɛm yi ɛbɛboa yɛn yie ɛboa yɛn ankasa nipa dasani enti ɔse kronkronbea ɛtɔ so mmiɛnsa yi ɛsoro dɔm a ɔmode nhyira na adom yi ɛbrɛ yɛn no ɔmo yɛ tumfoɔ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ tumfoɔ yi nhyira ne adom a ɔmode ɛbrɛ yɛn ɛdɔɔso papa ɔse mbere na ɔbɛgyina kakra ɛwɔ apam junction mmereko a ɔreba ha no saa bere no ɔma yɛte ase sɛ nhyira na adom a ɔmode ɛbrɛ yɛn ɛwɔ hɔ no ɛgyina 70 na mmerɛ yɛkɔ anim kakra no ɛna nhyira na adom no pagya kɔɔ 90 Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ sɛsi ade nhyira na adom a abɛdua yɛ so sɛsi a na saa abɛhwie gu yɛ so sɛsi a no ɛyɛ 700 Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wei ɛdɔɔso a ɛbɛtumi ahwɛ nipa 1 million Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ bere a nipa ne ba ɔsom ne mu na yɛ dɔɔso no na ebi ɛbɛka ho sɛ yɛkɔ yɛ nim a dɔm ne dɔɔso no na ebi ɛbɛka ho na ahwɛ yɛ nyinaa yɛ so Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yɛ sɛ nhyira na adom yi yɛba kronkronbea ha ɛwɔ ha ɛde ma yɛn ɛnti na ɔno waka kyerɛ sɛ bɛyɛ mpo a nka bosom biara yɛ mmra nneɛmakyi kronkronbea no ho ne yɛnya nhyira na adom yi ne yɛmfa mbɔ bra mpo Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ dwumadi a yɛfrɛ no Faith Healers Mission no anaasɛ out of bandage work no baabi a yɛbɛkɔ akɔhyia mu biara no nhyira na adom yi nneɛma a ɛwɔ mu ne nyinaa no ɛba hɔ bi yɛnya no wɔ baabi a yɛbɛkɔ akɔhyia mu biara na ade baako a ɛno ɛnkɔ baabi a yɛbɛkɔ akɔhyia mu no ɛyɛ bɔnefakyɛ ɔse bɔnefakyɛ no deɛ gye sɛ yɛba kronkronbea ne ho ansa na yɛn nsa aka enti ɔno deɛ ne yɛm aka baabi a dɔm no bɛkɔ akɔhyia bia no ka yɛn nyinaa yɛ mmra hɔ bi na deɛ ɛwɔ mu no yɛn nsa ɛnka Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ enti ɛna ɔno ɔfa kwan bi so sɛ ɔbɛboa yɛn na abɛyɛ ɔhyɛ sɛ mmerɛ no so a yɛn nyinaa yɛbɛtumi aba bi weiti ɔsɛ ɔbɛhwɛ na wafa yɛn lɔrefa a ɛbɛboa ma yɛde akɔ no ɔno a wapɛ kaa ma yɛn na kaa no ɛde yɛn nyinaa ba sɛ ba ne sɛ sɛnea yɛbɛkɔ akɔhyia mu wɔ takwa yi na kaa asoa yɛn nyinaa ɛde akɔ hɔ na yɛakɔyɛ ma na yɛ fɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ne nyinaa no deɛ yɛnya ne ha no yɛbɛnya no wɔ hɔ pɛpɛɛpɛ deɛ yɛnya ɛwɔ hɔ no na ɛyɛ bɔnefakyɛ wei na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔnte yɛ ase nneɛnti a yɛbɛtumi de biribi ayɛ excuse a yɛbɛka sɛ wei nti yɛntumi amma mfa hyɛ na ɔsɛ anɔpa yi obi frɛ no firi nkramɔnte so na nipa a ɔfrɛ no yi ne nkɔmmɔdeɛ no kyerɛ sɛ ɔyare ne yam ɛɛha no ɔsɛ ɛnum a na obisaa no sɛ na onim sɛ afahyɛ ɛɛkɔ so anaa ɔsɛ nipa yi ɛɛka sɛ wahyɛ ase ɛɛka kyerɛ sɛ biribi nti ɛna wantumi ama ɔsɛ wanka sɛ sikasɛm mpo na mmom wanya biribi a ɛno nti ɔntumi amma afahyɛ no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wei ɛha no ma ɔkasa ɛde kasayaw ɛde maa no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔnte nipa ɔnte yɛ ase efisɛ afahyɛ yi ɛkɔ so a yɛbɛnya nneɛma bebree wɔ mu na wote fie wote nkran ha yi a obi afa ne kaa afiri dodo so obi efiri ɛnkyi obi efiri akyire ne ɔmo nyinaa aba wote nkran ha yi a ɔsɛ bibi nti wetumi ama enu ɛna oyare Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wankasa no na sɛ wanyɛ yɛ sa yɛni ɛmbere nyamesom a abɛdua asase so ɛwɔ man Ghana mu nti sɛ ɛto yɛn saa ne yɛwu a yɛbɛkɔ akɔ yɛwu a Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wama yɛate aseɛ sɛ ɛda bi a yɛbɛba afahyɛ sɛ no da biara ne deɛ ɛwɔ mu ɛnanson no ɛda biara ne deɛ yɛnya ɛwɔ mu nanso sesia no nhyehyɛ foforɔ abɛka ho sɛ hyehyɛ abɛka ho ne sɛ nnɛson no ɛda biara no ayaresa ɛka ho ɔsi dɛ ɛde kan yɛ yɛwada no ne yɛnim sɛ ɛyɛ bɔnefakyɛ nanso ɔsi sesia no yɛwada no nso ɛyɛ bɔnefakyɛ yi ayaresa ɛka ho enti ɛnyɛ sɛ anwummere a yɛkɔ akɔkyi Ɔkrɔnkrɔnbea ne ho nkwa na Nyankopɔn ne fie ne ho nkwa ɛna yɛnya ayaresa no na mmom ewiabere no a yɛbɛkɔ akɔtena ase wɔ hɔ no ɛno nso ayaresa ɛwɔ hɔ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛbɛkae a ɛno anwummere maame bi ɛbɛgyina ha adi adanseɛ
echere yare na eha no Krokro ne Nyame Somafo se sa maami enura ewia na ye ti ho na ye kaakai aboso yi ne Yankopon a ne de ne Rabbi no Krokro ne Nyame Somafo se sa bre no ono mo yi ne yare ne efre ne so enti ye ko ne ekotena se wi abre ne ye kaakai aboso yi ne Yankopon na Krokro ne Nyame Somafo se ayaresa etumfo no wo ho a omusa yare ye chi hu anwumre no so a omu wo ho a omusa yare enti yemfanya ya so di sa fashe bia no ye bayiri ye hu na ya badi asunye kan amen machaw esmasma wo ho impeda se bia awode enam ho a umu yakan bamakan umu yakan a sunsun asem bia enyo mu sa yanda maza yara wa kana yara puri ihudu na sunsun a wawuro mu na nana ma abedo da wala tete ho da wetu da wepu da wala bra nsi onye ba kumpo yi kwa ni mu yepete yo obi anyo ho obi ani ma yetu eti sa wo na hunu da bibia wa hunu ho aso kra wo aso kra na tele da me na ma ameke edura muzi na adi ni na ile efi mu nse tiye bi wo ba bi ana wo bi na tele bibi hye ho aye yerba no sunsun ono na wo la so dentuntun so wo yere mo ho obia ni de ofi mu de be fi mu be ari to tempo ho no wotuko ensi emreti yasha aduna so apam hayare bo ha obia nda na wa ba no oya dada yin etwe hu wi okwalpe na so yin ye ira bi na yin bi oya ndemra wo mu na awo mu boku otu we ku da kwesi na ekotwa hu na wo tubie tu mu nsina ayo dam no kan yin pa be wa mabo na su malama sa to na ba so ko na oja esubo na sunsun mo to be bo wura body no mu onyo so wo wura bi kan wa ya bi rumba bo wo mu da dana na wa ya dai wo poe an do wo poe batanka apam Johnson ma ra bi mo sa to be no kwato apam pre wo do apam ay ka ta na ne sa won yere ya na oyere no mo oyere no oyehu ado ruwa anyen oyesunsun a opi mo poyi na ma ga fun da ko ya mbo yin pe esu ya ebo ho nsu amono sa asam no ba ni na yesunsun na wo opi no mo poyi no wo empo sa na nyen yin po wo mpi anyen yin pe te bi bi na ketu na wo mo da ma ewu ani ya hema mo nko nto ya nsheda ntuntum sumi biara ni mo aya kan ni sa ba na ma ma fa bi ko to be bera won daga wa wo munara ona ayo da esi enu besura na hwehwe da wa ma ka cha wada obia ma wo kwa outside yi da wanka Yankopon ni hwe na aba no ho asam ofa nchira amafo esu bo we wa fa mudze ma maso wo kwa nchechen wanka Yankopon ni hwe ho asam won nchira damra akoto won ama obiara na adwena aba na wa aba Yankopon ni hwe sana ama Yankopon ni hwe ewo ari nya hwe ko edamas Ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo de ne kyerɛkyerɛ ebe wiye no no ka kyerɛ sɛ ɔbɛka esumasɛm a ɛwɔ hɔ ana hintasɛm a ɛwɔ hɔ edi akyerɛ yɛn na ɔkyerɛ sɛ saa hintasɛm no bi a ɔda na edi akyerɛ ne sɛ nipa biara ni hɔ a sɛ wonam hɔ na umu ɛyɛ kan na ɔde nam hɔ a wɔ hɔ a fɛ yare Ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo sɛ gye saa nɛteɛ na sɛ nipa ne mu ɛyɛ kan na ɔka ho asɛm no ɔkyerɛkyerɛ mu sɛ nipa ne mu kan na wɔka no anaasɛ ɔka kyerɛ no ɛyɛ obi a ɔnam hɔ a sunsunfin asɛm bia ɛni ne mu wankodi eduro bi a saa nduro a ɛyɛ sunsunfin ɛwɔ ne mu anaasɛ ɛti ne mu Ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo sɛ na wei ɛna yɛnya saa nipa ne bi ɛwɔ asase so ɛwɔ Ghana man mu ha Ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo sɛ eno a yɛ nananom gye yɛsra bi na yɛpo bi ne yɛtete yɛ honam de bi hyehyɛ mu
na yɛ nom bi ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo sɛ nnoro yi we mu nyinaa na ahyɛ yɛ mu a yɛ nyinaa yɛ mu ayɛ sum a yɛde nam hɔ yɛ mu ayɛ tum ne yɛde nam hɔ bie ne hɔ a ne mu ɛyɛ kan ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo sɛ yɛ mu yɛ kan a yɛnam hɔ a yɛbɛhu sɛ deɛ yɛfrɛ ne yareɛ no anaasɛ yaw bi a ɛwɔ nipadua no mu no yɛnya bi ɛwɔ yɛ nipadua no mu ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo na wɔkyerɛ yɛ mu na ɔkyerɛ sɛ ane sɛ na wɔka no sɛ yɛ mu yɛ kan a yareɛ a yɛfrɛ ne yareɛ yɛnsa ɛnka bi na ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo ade baako a yɛhu ne sɛ ɔno de ne nsa to yɛ so na ɔbɔ yɛ so ɛwɔ soso krɔkrɔ ne ogya mu a ɔse bambɔ a yɛanya no ɛni ho kwan sɛ yareɛ foforɔ bi anasɛ sosofin yareɛ bi bɛfiri baabi ɛbɛwura yɛ mu biom ɔse biribi saa ɛmma biom na mmom dadadeɛ na ɛwɔ yɛ mu no deɛ yɛdi ne dadadeɛ nananom di a ɛwɔ yɛ mu dada no ɛno ɛna ɛsɛ ɛtu firi yɛ mu na sɛ ɛbɛpie firi yɛ mu a yaw ne deɛ yɛbɛnya saa tenka no ɛwɔ yɛ mu ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo sɛ enti yɛwɔ hɔ a ne yɛte sɛ yɛbaabi yɛyɛ ho hwɛ ɛnyɛ yie yɛde ɛkakikakika ne bia ɛnkɔ a ɛsɛ yɛhu sɛ sunsun fi bi hyɛ hɔ na afei na saa sunsun fi no ɔtu afiri hɔ enti na ɛgya yɛ yaw na yɛnya tenka no ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo sɛ mpre bebree no ɔde ne nsa to obi so ɔse ɛwɔ apam gyanhye ɔde ne nsa to obi so nipa no kɔwie wɔ hospital efiri sɛ ɛsɛ dɔktafoɔ ɛmfa nsuo nse ne so na ntɛntɛm na ne ho ɛnyɛ de efiri sɛ sunsun fi na watu afiri ne mu no na nipa no nim sɛ owuwe ni krɔkrɔ ne Nyame Somafo sɛ mpo na sɛn mankesim ebi si yɛ na nipa ni nso wɔ nim sɛ owuwe ni krɔkrɔ ne Nyame Somafo sɛ mpre bebree no sunsun fi tu firi yɛ mu a yawo a yɛbɛnya no na no ɛde yie tɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo sɛ ɔde ne nsa to yɛ so abɔ yɛ so ɛwɔ soso krɔkrɔ no ogya mu yi nka soso fi bia ɛmfiri akyire ɛmba biom nanso yawo a ɛyɛ a yɛnya ɛwɔ yɛ mu atenka a yɛnya ɛwɔ yɛ mu sɛ bibi ɛha yɛ bi nya yawo bi wɔ ha no ɔsɛ ne nyinaa yɛ soso fi a ɛti yɛ mu dada ɛna afei na ɔmo ɛtu afiri yɛ mu enti ɛna saa yawo no ɛɛba ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo sɛ ne nyinaa a wɔn ma yɛate aseɛ ne sɛ sɛsi asɛm a ɔde ma yɛ ne sɛ yɛpie kɔ mmɔnte so ne yɛde ne nsɛm ɔkɔ a yɛmfa Nyankopɔn ne fie ne ho nsɛm ɛna ɛkɔ yɛnka Nyankopɔn ne fie ne ho nsɛm ɛnkyerɛ ahɔhoɔ na ɔmo nya ɔdɔ ne ɔpɛ sɛ ɔmo bɛba kronkronbea no ho krɔkrɔ ne Nyame Somafo sɛ wei ɛna ɔde gya yɛ sɛ yɛmfa nkɔpete mmɔnte so afei nti ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo sɛ yɛnhwɛ wei ne yɛndi so na wei ne yɛde kɔ a ɛbɛtwe dɔm aba Nyankopɔn ne fie ne ho asɛm ɛne yɛmfa nkɔ na nya ahɔhoɔ so deɛ sɛ ɔmo nti Nyankopɔn ne fie Nyankopɔn ne fie ɔno otu sun ada a yɛ bɔn otutu mu mo a na de twa ho mo na de twa ho na sunsun a wɔte mu na bɔn bi a wɔte mu so ɔyɛ dɛ na ɔrekɔ na oyi fi da kɔ yeye nti wɔ hɔ a ne nyinaa fi mu koraa dameda na wɔka nyimpa a na ɛka ho bi dameda na wɔpɛ wɔ nyimpa esi ɔtɔ tete mu de wɔn do nyimpa yɛ koraa asomdwe nka ho amen obi bi sɛ bɔs no sisi wɔn ho asɛm bɔs no sɛ mo si tampo na wɔpɛɛpɛ wɔn ankasa bɛka wɔn nyina sɛ na de skana at bɔs mu last December and August. Abraham Sibia, my brother, or the prison in Libya, they're gonna help Libya. Amahada. Now, I don't know if I must be some of the more. No use cannot go to Boston. I'm hoping my brother or their prison. When you I had apple. Everybody what I want to know friend with Libya. Ever smart. What you scared? Don't go to the biscuit. When you are brother. But can I hear the boss let more name? So my what was a swap. I hope let more name. And you use canal. What I got to Howard now Canada. Krɔkrɔ Nyame Somafo sɛ sɛnea ɔka kyerɛ yɛ no sosofi na ɛtete yɛ mu na ɛyɛ som a ɛwɔ yɛ mu no ne nyinaa no gye sɛ yɛba Nyankopɔn ne fie no ho ansa na kakra yɛtu ne nyinaa afiri yɛ mu nti na yɛnka Nyankopɔn ne fie no ho asɛm ɛnkyerɛ ahɔhoɔ na ɔmo nya ɔpɛ ne ɔdɔ sɛ ɔmo bɛba ho Krɔkrɔ Nyame Somafo sɛ yɛkɔ Nyankopɔn ne fie no ho a
So fi eti emu yi ni nyina etu na yɛntumi mfa dako ɛntu ne nyina ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo sɛ ɔmu ntumi mfa dako ɛntu ne nyina ɛfiri yɛ mu na mmom ɔmu tu ne kakrakra nti mmerɛ a yɛreba ho no na sonsofii ne esum yɛ ɛwɔ yɛ mu yi ne bɔne a ɛwɔ yɛ so ne nyina ɛrekɔ nkakrakra nti ɛbɛdummerɛ bi no na ne nyinaa ɛfiri yɛ mu ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo sɛ mmerɛ a ne nyinaa bɛfiri yɛ mu no saa berɛ no ɛna sɛ yɛfrɛ yɛka nnipa a na afei yɛn nso yɛbɛtumi aka sɛ yɛyɛ nnipa a na sɛ yɛka ho bi na mmerɛ a sonsofiti yɛ mu yi deɛ yɛmbɛn nnipa ho baabiara ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo sɛ sonsofi nyina firi yɛ mu a ansa na yɛka nnipa a yɛka ho na ɛbɛfiri yɛ mu a gye sɛ yɛtaa ba kronkronbea ne ho ɛbɛkyɛ ho ɛnti yɛrekɔ yi yɛmfa Nyankopɔn ne fie asɛm no ɛnkɔ na yɛma hɔwɔ ne ho sɛ Nyankopɔn ne fie yi ne yɛba ho a yɛrekye ho no na ɛyi sonsofi a ɛde yareɛ brɛ yɛn na ɛyi yɛbɔne ɛfiri yɛ so na ɛbɛdummerɛ bi no na yɛ mu ayɛ kan na afei yɛkan nnipa a yɛka ho ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo sɛ sɛm bi sɛ ɛbaeɛ ne ɛyɛ afɔre mokyia na esisi hɔ na yɛyɛ no box esisi hɔ no yɛde kala tuntum na fitaa afa ho no obi pɛ sɛ ohu ɔno ɔyɛ nipa foforɔ wɔ ha ɔpɛ sɛ ohu deɛ ɛyɛ ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo a sɛ deɛ ɛyɛ ne sɛ ɛte sɛ deɛ ɛwɔ kronkronbea ne ho woyi wo sika na waka hawa a wo ankasa wonim sɛ ɛrekɔ so wɔ w'abrabɔ mu no waka na wode asrɛ Nyankopɔn sɛ ɔnhwɛ afɔrebɔ yi a wode kɔhyɛ mu na ɔmfa nyi ɛmfiri wo so na wode kɔhyɛ mu a ɔhaw no bɛkɔ ɔse ɛhyɛdi atwa mu ɛyɛ somewhere August last year ne mu a yɛbaeɛ no ɛna papa bi baeɛ a ɔse yɛakye ne nua atum ɛwɔ Libya na Libya na yɛakye ne nua atum wɔ hɔ no ɔno ɔbaeɛ ɔyɛ ahɔhoɔ kra ɛwɔ ha nti ɔbɛduu ha pɛ na ɔyii ne sika na ɔka gu so sɛ Nyankopɔn mmoa no na ne nua na yɛakye no atum ɛwɔ kora a ɛdi ne Libya ne so no yɛnyi no ɛmfa ma no ɛna ɔde sika no kɔhyɛ afɔrebɔ ɛkyɛnse na yɛde asisi hɔ no mu nti ɔse ɔde too mu na ankyɛ bia na ɔnyɛ akɔl ɛfiri Libya hɔ sɛ dɛn na esi a yɛse ne nua na yɛakye no wɔ hɔ no mpanifoɔ atena ho ahu sɛ ɔmbɛtua sika kakra na yɛnyi ne nua no ɛmfa ama no ɔse ntɛntɛma na ɔkɔtuaeɛ ɛna yɛyi no ɛde maa no nti ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo sɛ hayaa na papa no ɛbɛka n'asɛm no enti dwumadi a afɔrebɔ kyɛnse na yɛhu no wɔ ha no ɛdi no no ɔhaw a yɛnam no yɛankasa yɛnim yɛhaw no woyi wo sika na waka wo sɛm no ato so na wode sika no akɔhyɛm ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo sɛ no nso ano yie bɛba ma woahu ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo sɛ ne nsɛm no nyinaa ɛbɛsi ha na ɔmo a akankasa no ɛte aseɛ ɛmma papa ne yɛbɔ ne tɔfa ɛwɔ borɔfo mu na wate aseɛ ɛde ama yɛ ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo in his teachings today mentioned that what we have to prioritize in terms of spreading the good news about him in the recent time is the house of God, the holy temple of the Most High God. He explained to us and said that the holy temple of the Most High God, it works that it gives to humanity is to forgive the sin of men. And that the first one that came, which was read to us in the book of the Quran, which was read in the Quran chapter 3, thereabout, mentioned that the first house was built in Mecca. He said, it is this house that when you enter into it, you will be saved. Again, the second house came to Israel in Jerusalem, which Ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo explained that Solomon the king was the one who built this temple. And then as he was building the temple, when he was done, he prayed to the Most High God that I have finished building your house, the house that you said you would make it sanctuary or you sanctify it, and that your name would dwell upon it. I'm done building it, and so I'm giving it to you, donating it to you in the way that you should look at it, and that any Israelite who prayed or come to this holy temple to seek for forgiveness or whatever they look for, you should grant it to them. Ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo said, as that was requested by Solomon the king, the Most High God heard him and he answered him, by which they read to us in the book of Kings, of which said that the Most High God said, I've heard your prayer, I've heard your supplication, and that this house that you have built, I will put my eye and my heart upon this house all the time. Ɔkrɔkrɔ ne Nyame Somafo said, that is what he is letting us know, that this third holy temple of the Most High God, or the house of God that has come in the nation Ghana, which is the third one that is offering many things to humanity, is offering forgiveness of sin, healing, childbearing, success, prosperity, and many that is given to humanity. He said one question that one may ask is this: why is it that is a building that has been
put there, and yet is giving so many things to humanity in that manner. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo said, what is there that is giving us what we are seeking for is the heart and the eye of the Most High God, that he has said that he will place it upon his house. So Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo said, the place that is having the attention of the Most High God, of which his eye and his heart is upon it all the time, why do we go there and then we call for suffering, or why do we go there and we experience suffering in our life? He said that will not happen. He said this is the reason the house of God, it is in to forgive the sin and mend our lives and take us from the problems and the troubles we are in, break the shackles and put us on the right path and in success. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo said that is the duty of the house of God on earth. And so when we go out, we should spread this message to the strangers, to the new people, so that they will get to like the house. They would like to wish that they come to the house of God to gain whatever we are announcing to them. It is by this that Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo said, looking at it, we are not abiding by his word that is given to us, because some time back, he mentioned to us that we should buy televisions and place them in all the branches, so that in every Sunday during the religious meeting time, we can listen to the teachings from him, right from the headquarters here. But yet many of the branches are not doing so. They are not adhering to the message that he has given to us. He then asked, and then some few branches raised up their hands that they have bought the televisions. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo said that yes, as he's saying, the month of August that is ahead of us, this August 2025, of which we shall come for another festival, he said, we should make it a point that each and every branch will be able to buy or procure the television in order to enable those who will come there to hear the message from him, Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo, directly. He said, it is this that will aid us, that sometime we will go to the religious meeting centers with problems, with sickness. But by the time we leave the place, the teachings that we will hear from him will heal us from whatever we are going through. And so we should make it a point to buy these televisions to all the branches, so that by August when we come and he asks us, many of the branches or all the branches should be able to say that yes, we were able to afford the television and we are using it. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo said, when we do that, it is going to help we ourselves. He explained further to us and said that these are the things he would like us to know, and that when we abide by the words he's given to us, we shall see all this in our life. He said that what helps us in life is the grace and the blessings that the Most High God pour upon us. So if we notice this very festival that we have come, he said it is so unique and so different from all the festivals that we have ever attended. He said this is because the blessings and the grace that are poured upon us in this festival is very high, is very great. And that is the reason we see healing in abundance. He said many who are healed in this festival is more than ever festivals that we have had. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo said that at the time he made a stopover at Apam, he mentioned to us, the members, that the grace and the blessings that are poured upon us there amount to 70. And whilst we traveled to this place along the line, he made us understand that the grace and the blessings that are poured upon us is 90. But in our modern time, this current festival that we are attending, the grace and the blessings that have come unto us is amounting to 700. So Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo said this 700 grace and blessings that is poured upon us, it is in to take care of about 1 million of people. So Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo said, whilst our number increases, then more of the grace and the blessings are being added onto. He said the blessings, what it does to humanity is that it gives us good health. And then the graces to our life's issues, the success, the prosperity, the marriages, the businesses, whatever we need to lead a successful life comes in the grace. But the blessings see to our health in life. But yet the Christendom in their scriptures mentioned that it is blessings that sees to a long life or longevity. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo said that is never true. It is not blessings that gives the grace, as I mentioned, that it's blessings that gives prosperity to humanity. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo said that is never true. Rather, it is the grace that gives the success and prosperity to humanity, and the blessings rather gives long life and good health. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo
then continue with the teaching. And he said to us that for that reason, we should send this message, and the people will get to understand that they will want to come. They will wish to come. If they get to know about what goes around the holy temple, they will all yearn to come around it. Yes, he explained to us and said that it is this holy temple that forgives the sins of men. And that one hidden thing he would like us to know is that any human being who is walking around and his system is very clear, brightening, Somafo said there is no way you are going to fall sick. And that without the people of Ghana, we are all walking and there is a lot of darkness in us. And this is due to the fact that our ancestors are gone in for spiritual enchantment. Those that they bath them, they steam bath them, they bury them in their various homes, they eat them, they bury some, they embedding them in their system. All of these ones are the evil powers that are in us, and of course our system to look dark. He said, whilst we go around the holy temple day to day, we will realize that this darkening is being wiped away, and then the new light will shine in our system, which will make us more clearer and more brighter, which will cause us to always have good health whilst we walk around. So Somafo said, if you are experiencing good health all the time, then you will get to know that, yes, my system is being cleansed, and that I am now purified, I am now becoming clearer and brighter. Somafo, in explaining to us, said that this will not be done in a day. Therefore, whilst we come around the holy temple all the time, often during the festival time, it is this that will be done to us, and that we shall gain the total liberations from these evil powers that are embedded in our system. And when that happens, that is where we shall be called a human being, the fully fledged human being. But as we are having these evil powers in us, we are not closer to human beings yet. Somafo said we should make it a point to always attend the festival. It is by this that he explained to us that one woman called him this morning, explaining that he is suffering from a stomach problem and that she is calling from Accra. Somafo said, upon asking her that is she not aware that the festival is taking place, that the person said he's aware, she's aware, but he's giving excuse. She's giving excuse to which she's not able to come for the festival. Somafo just got furious a bit and spoke a bit harsh to her. The reason is that she should have known that the festival is very important and that she ought to come, but she refused to come. And so that is what he will do to us in recent time. If we refuse to come for the festival and we are sick, he will not pay attention to us, we should die, we will be buried. And whilst that is happening, we will take the festival very serious, and because with the importance the festival has in our life, we will now take it more serious. Somafo said that he wants us to understand that the holy temple and what it gives to humanity is vital. And so when we go out, we should spread that good news, we should spread that good message, and it is this that will bring a lot of good things to us whilst people are also coming around the temple. It is this that he added to us and said that there's forgiveness of sin and the light that will be thrown into our system, which will make us more clearer and brighter. He said it will come from the holy temple. While we go around it, then this is happening in our life. And therefore, he explained to us that we should adhere to that, and that every festival, it should be our priority to come for the festival, and that is what is going to help us. Again, a question came to him that the offering bowls that are constructed in the concrete form around, painted in white and black, what is its significance here? One would like to know. Somafo said that the significance of this offering, or the offering bowls that are made in concrete form that are here, is that whatever problem you are going through, you pull your money and then you speak your problem upon it, and then drop the money in the offering bowl, and you see whatever problem you have spelled out, its solution coming to you. He said in the last year, August, once we came for the festival like this, a first timer or a first comer who came here first time also exercised such faith, and the person himself came here to give testimony upon that upon his arrival here, his brother was arrested at Libya, and that he has been in prison. And while he came here, he pulled out his money. Upon hearing that this is what the offering bowl does, he speak upon the money, saying that, oh God, help me so that my brother who was arrested at Libya should be left, he should be free. Somafo said, while the man came here, these are his testimony.
that upon saying this and drop it in the offering bowl, in no time he had a call from Libya. And now the call that came to him was saying that the brother has been looked at, and the leaders who were there then realized that all the people who were operating the prison system said that they should pay a little money so that they will free his brother. He quickly sent the money, and then the brother has been freed. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame said that is what the offering bowl does. And so when we come here, we know the problem that we are going through. We should speak it upon our monies and drop them in the bowls, and we will see the solution coming to us. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ended the teaching here, and that he said that all the time when he gives teaching, social media handles are there sharing videos of him. We urge you to go on them and listen at your free time. Ajinkwa TV official. He said when you are typing and you are searching, add the official to it. Ajinkwa TV official. It is everywhere on the social media, TikTok, Twitter, YouTube, Facebook. You will see it there, and you get teachings of Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo. GBR TV too is all on the social media handles. This is the 5th day of the festival, the 6th day of the festival. And that today, as we go around the Holy Temple, is success in life or development in life. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo, as he has said, healing is part of it. So wherever you are, run. This is not to walk, but rather run and get to this place with your problem, so that you will get solution to them. If you are coming from Takrady or Kumasi area, board a car that is heading towards Winnipeg. After Kesim, tell them you are light at Eswishia. The same way, if you are coming from Greater Accra area, get a car that is heading towards Cape Coast. Right after Palm Junction, tell them you are light at Eswishia. And when you are light, any taxi driver there you find, tell them you are going to Rabi, and to bring you to Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo. This is the only place that will liberate you from all the problems you are going through and bring your life onto a new betterment and enjoyable stay on it. Thank you. Deda na yi anape huma about this one. Huma wo ya ba was eja yi na womra yi na. Yes, yeah, makada akamalo, yeah, makada akama, ngoma to operation. Umrah, tell me to pick up. Oh, bueno, what's the hotel? One by 10 line. First second. And one minute.
Oya baya. Oya. Anape wa yo bi me interview na. Ma wo twa yu. Anape wa yo bi me interview. Papa, ya po. This will be a middle so. Eyedo. Makana anape won ye. Obiara mba. Na wo wi a won so. Ai. Eda na people pray with us so this is made about 20 years. Obi da. Se wi a wo so. One kind. Yo, one want to mean now, area, Moko, a media form, my small visitors. So, yeah, we are not going to ban, or yeah, my sister, so much visitors. Come on. So, we are going to have Moko. What are you by 90, 200. Asujen ka ho. Dara makan na so na san ba sibio. Oya ban na sam. Da korebu doctors mpanyifu bi. Oba Papa Johnson. Da obi akam ho asama kire ho da emi me jayere kwa. Mo wo edu mo no. Nso wo wa the principal car kono wa da bai. Na aso obisuma do ye den na ja ye kwegu ha na ma ho aduru mo no mi am so aso amuru bi sande ni ya no wodem ho bo mi anko den mu be ma ye ko wa e ba ko no bi no po de den nche wo hwe no e ko bu wara obi pi intervention obi pye obi ni wa na wo ho a ne ko onyi kitse ko da nti ye ba tena aso obisuma ye den na mo ko ku na oba hospital na yɛn ntoma ansa hɔ yɛn gida hɛ no shaft ta kyerɛ ho asome sɔ man mu nti ho na ɔnam wɔdo wɔde plate here wɔde krata wɔde ma maka kyerɛ wɔde sɛ mo ma mo ko a me bɛkɔ rebu hɔ na mo de nsa wɔde ta yɛrɛ pra hɔ ndo ɛda mo da pian bebre wɔta bo akɔpie wɔde tum na so wɔkɔ re man so wɔnka bio. And that's my son, as you oya by Nassi. That was Mr. Quine. Now I am workers of my mind. I am workers of my mind. Some in Sham come back. What was Saka? Oma come home. Namka Sanko for your home. Now, man, if I was so one dear. What why I go on minimum Punta Aquado. And I'm a brother point to Mado. Obese we se dem aye ensi asaso na sibio anya aban na hwehwe open kan na hwehwe ho oya adoma yakopon da adoma aban nso wo man mu ye panyin wo man mu na so ngi ntum da na nkada na dem na wo mu na sisi ho o kwanya ma aka da no meka ha opa won pa yimpa ayerefo oha o ma doctor pon panyipon o mo mpam da nduru nyero fo mo ho no mo so ha no bia hwe no ze ye hwe ho man odom bata po nti one shot Ọ̀pọ̀lọpọ̀ Nyame Somafo sama ɔde ma yɛn sɔsi bi twɛ mu ɔkanisi ɛkyerɛ yɛn adɔktafo bi ne apolisifoɔ kaa baako ɛbaa ne nkyɛn wɔ apam de ahye. Ɔmasɛm ne sɛ ɔmo nso wɔde ayɛrefoɔ agu ne fie hɔ a ɔma ɔkɔdo na nipa no bi wu ti na ɔbaba no. Ɔkɔdo Nyame Somafo so mo baa yɛn ɔka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo ɛkɔ ɛdan na ayɛrefoɔ no gu mu no ɔmo kɔhwɛ no nsɛm a ɔmo de baa yɛn no ano eyi ano ɛwɔ dan mu hɔ anaasɛ ɛho nsɛm a ɔbɛka no nyinaa wɔ dan mu hɔ. Dɔktafoɔ na apolisifoɔ kuro a ɛwɔ no ɔmo kɔto sɛ ayɛrefoɔ egu hɔ nyinaa ɔmo kita wɔn folders a ɛkyerɛ sɛ ɔmo efiri hospital
ebi ayɛbisabea bi ansɔnwa ba ne hɔ ebi fo dɛ sɛ dɛ ɔmo nkyɛn ne yɛ kɔlibubia ebi ne yɛ kabɛɛti bia ɛna ne nyinaa gugu ɔmo nkyɛn na afɔ ɛmo baeɛ no wɔn ebisa ne sɛ ne ba sɛ ne nipa nyinaa efiri hospital baeɛ na ɔmo ho tɔ ɔmo na ɔmo bɛda ɔmo nkyɛn na ɔmo ho tɔ ɔmo yi ɔsɛ ɔkyerɛkyerɛ ɔmo mu yɛn ti a ɔmo ho ɛtɔ ɔmo ɔsɛ owie yɛ no ɔmo kɔ yɛ ɔmo so saa yɛ krataa ɔmo de bɛma na anasa abosubɔ krataa ɔmo de bɛma no no ne a ɔmo de bɛma no ɛyɛ faith healer ɔkɔ ne yɛ mesoma ɔfɛ sɛ no na ɔkyerɛ ɔmo sɛ asɛm wei ɛyɛ ade a ɛbɛboa ɔman ne nyinaa nti ɔmo firi bɔlefo ɛde ba yɛ yɛ ɔmo ma ne kwan na ɔmbra hɔ ɔmfa ne nsa bɛtotɔ ayarefo no bebree so na ɔde nsa to ɔmo so a na ɔkyi na ɛmu na ɔmo sɛ bebree na ɔbɛtɔ ɔmo ɔmo akɔ ɔsibira ɔmo ti wɔ ne yɛ ɔmo gye so sɛ yɛ wɔ ɔmo ɛma ne kwan naso ɔmo kɔ yɛ ɔmo ɛnfie ne bio ɔmo afrɛ wɔ ɔmo ɔkɔkɔ ne Nyame nsoma afɛ sɛ nti n'ano ɔkasa asɛm wɔ ha ɛnɛso wɔ sɛ ɛsi so sɛ ɛyɛ aban ne asɛm sɛ aban no bɛba abɛhwehwɛ ne tiri akwan na ɔmo ama ne kwenya na ɔdi sɛ edwuma yi ne bɛba yɛn kasa sɛ ɔde ne nsa bɛtɔ ayarefo no so na ɔmo ho atɔ ɔmo ɔkɔkɔ ne Nyame nsoma wɔ sɛ ato nsɛm yi ɛde ma aban no sɛ sɛnea ɔbusa wɔn sɛ Nyame aban ɛna ne n'ani na ɔbɛhwɛ no na ɔde dwumadi aboa ɔmo yɛn. One chance. Ɔkɔkɔ ne Nyame nsoma wɔ sɛ yɛntena ase ɛyɛ bɔtɔ mmaa mo bɛkɛte ɛsene na wɔntwa no wɔ pra wɔn na wɔkɛkyɛ so wɔtwa wɔ pra. ɔsi ɔmododoɔ no yɛ 121. Ka. Ɔkɔkɔ ne Nyame nsoma fo yɛ o ɛsɛ ohun dɔm dodo a ɔmo ho atɔ ɔmo wɔ na kyɛwé yi a yɛbɛdi ne ha yi nti dɔm a ɛbɛgyina ha no yɛ kenkan wɔn ɛkenkan wɔn no dodo a ɛgyina ha no yɛ 121 dɔm 121 wei yɛ kyerɛ yɛ sɛ ɔsi watu challenge ɛde ama aban no sɛ ɔma wɔn ɔkɔkɔ ne Nyame nsoma fo ayarefoɔ 100 na ɔma adɔktafoɔ no adɔktafoɔ akɛsefoɔ paa no nso yɛma ɔmo 100 na ɔmo ma ɔmo brɛ na brɛ no so ɔmo bɛhwɛ ɔmo a ɔmo bɛsa ɔmo ayarefoɔ no yare a ɛyɛ asɛm a ɛmu odu yie yɛba afahyɛ yɛ ase yi ɛnɛ yɛ da ɛtɔ so 6 ɛna yɛba afahyɛ yi mu 6 days ni na 6 days ni ayarefoɔ baako 121 ɔmo nyinaa ho ato ɔmo yi dɔkta hi ɛna yɛbɛkɔ na yɛanya saa yaresa bebrebe wɔ kɛkɛwa sei mu Ɔkɔkɔ ne Nyame nsoma fo a wɔn nyinaa da ne sɛ yɛmfa Nyame ɛna asoma no Nyame ɛna ɔde ne tumi edua ne so na ɔde di dwuma ɛwɔ asase yi so ɛnti ayɛ mma yɛadwene yɛ kɔnsini yɛn nyinaa yɛtu bɛdwe ne yɛmmra na woba mpoa dɛ kasa bi kɔ so ahwɛ na wobɛsɔ hwɛ na ɛyɛ da na waka mu na mmom sɛ yɛdi akyire ne yɛka sɛ yɛmma ne yɛkeka ne yɛnim no ɛmboa yɛn na ano bi Yesu mmerɛ so ɔmo se maame ne sisi sɛ motwe nsɛte mma a mommra mbɛhwɛ Yesu ɛnyɛ afei ɛna Ghana yɛn nso yɛ di aba to abi yɛ sɛ bibi pɛ mfiri bibifoɔ mu mma bibi pɛ mfiri Ghana mma bra bɛhwɛ Ɔkrɔnkrɔnyi ne Nyame nsoma fo a adwumadie no ɛda mo sononko ɛda mo ase. Mɛnsa. Pay 5 minutes. And I can't say, you're about for ya, Sicaro, you're more paying also. There's a person in say, Mr. Ya, it me born pay. Say, ya, Eddie, ya, say, no, Musa. Say, if I to you, mana, so we believe cry or small can you. Ya ebetumi de enuma asemabo na ya jesu se wo hu ya Somafo ya din amen ana ase yi mu kwansa Akasa wo mo mpa ya damana makan wan ka sa le ko asam a chen Yankopon omwom ma damadu ya aho adam bi ofimodo
Dabna bakan. Na yan ta basrama aswapo waye ono ho asam meka. Wan hazaka kondales. Yan ko pono mbom. Mamre ma bi onya dem. Dabna meka wonka. Bisa baako baako ni Nyame Somafo nkyɛn sisi afi osuani baako nkyɛn sɛ ɔpɛsɛ ohun sɛ ɔsumi ebetumi abɔmpaeɛ na ɔkpa yɛ wɔn nsɛm a efi tumi nwoma ne mu sɛ mpo yɛ biribi a yɛ wɔn nsɛm a yɛka na yɛkɔ kɔkɔ bia ne mu ne yɛkɔkaekae aboso yi Nyankopɔn wie a wɔte kasa bi sɛ yɛsi eti ase nneɛma mpaeɛ afei nso kyerɛkyerɛ ɔde ama yɛn si yi sika ne yɛde kɔto afɔrebɔkyia ne mu a yɛnka deɛ yɛnyɛ anasɛ mpaeɛ nto so asɛ de akoto to bɛsɛ wo sɛ ɔsomfo yi yɛ wɔn mpaeɛ sɛ yɛtumi bɔ mpaeɛ ne yɛbɔ mpaeɛ ne wie a yɛde asoso sɛ ɔkɔkɔ ne Nyame Somafo a ɔde mu ne yɛbɔ mpaeɛ a na ɔkɔkɔ ne Nyame Somafo a sɛ ɔno saa na ɔbɛka no sɛ yɛnka yɛ asɛm yɛ haw nkyerɛ Nyankopɔn na mmom yɛ te sɛ sɛdeɛ yɛnim no wɔ yɛ Christian som no mu sɛdeɛ bɔ mpaeɛ wɔ no saa na ɔka no na deɛ ɔka ne sɛ yɛnka yɛ haw no nti sɛ saa bere no so na ɔka ne saa deɛ ɔbɛka ne sɛ Nyankopɔn boa me na me haw seesei no mfiri me so na Nyankopɔn boa me na woewie a mehwehwɛ yi me nsa nka ɔse saa na ɛyɛ nsɛm a ɛsɛ yɛka no yɛ te sɛ sɛdeɛ yɛnim no mpaebɔ a yɛyɛ wɔ Christian som no mu yɛ saa na ɔka no waa na mmom yɛ haw no ɛna ɔma yɛ ho kwan sɛ yɛnka mfa nkyerɛ Nyankopɔn to kɔkɔ ne Nyame Somafo sɛ mpaeɛ a ɔka ne ha no yɛ nsɛm a yɛnka na mmom yɛ te sɛ Kristianfoɔ deɛ na ɔyɛ no deɛ. That's